Sha, Afigya Kwabre North. Mo bia Afigya pa. Afesese na nyakopa yakoma so ade amaye. Na mpese me kacha de Kwabre fo nyina se. Mu ye adi enti ana lewe mebre. Ma kitam se me ba be mafi hawo mu. Ene ahochie mu na mo ka akwa enye so. Ene mantama enye na hospital side. You nya bed. Down no painti enti painti ho. Ne ma sese wo district mu no. Ena me hwa ena me kra ya. Se mpese me ba na mbem contest independence. Na mbe 2 eye owuraku kana ba fanse na efi ho. Na mbe facility no. Na me ya district ni. Na me sponsors ma ya minya. Ma kokko mpire bebrebe ho. We di ne wachina twelete bre atwereko enne wachina. Bibe mmabam mekusu ye de betima ye. We eye posters ene t-shirt mu Susu ana ma sha tun be most 4 months ni. Nyame adom December me ko show kakra. De manya so na me de hihye mu no. Ti get ready for me. Afigya Kwabre North. Mu yie yo maka kwai mu school enko gu fenya school nko e never pii. Ame ba be yam mo. Hwemanim onyame pre ene mrepa. Na nim se adum nyame nti sit no ere de owuraku. Ti u chama komando yam. I'm coming live. Nyame hia mo nyina. Asenmafo amwo district mu. Me hia mo nyina. Go win ye. Me ma congratulations. Go lose ye. Me ma shede. Mo tweme. Do wa we ne mu nyina beta machi. Na ma komeko no. Ne kono zo me di nkunim. Nyame hia mo.